dwumadi enam ho na fe TikTok no nso eye Evangelist Ojera na Adesha FM so Facebook Adesha FM online on Facebook dwumadi ni nyina edem ho live and colored enti bomoden na ebra ye odon hwere ba ko yi eni entra na yenti Nyankopon asem Sam Dok na bom to say am yadum de yorede Nyankopon ase eno no se okoda yi de radio ase bra no aso se yede nyame asem no benti ayi nyame asem no de fa ikompa bom na enu achi no de radio wo ma na nwumre so yede ato aso yo sempaka ni medase adof ni meti fo ye bompaye ye Nyankopon ne bank se yetumi mo hodenfo utumi ekoso wede wasehye woni nyam kamfudin se enwumre boyim so ayo utumi no hoden so wade baba de bedu Adesha FM 99.1 botani na ye ba akopɛ bebedu se wonko e do wasemo bro man ye so pa cho se masam ye de ba no nkugu akra nyina akoma so amen na wontumi mfa mobra na opi anya yiraba utumi yeso be kasa fo utumi no nkugu bi yitidom na de nyina hwe be hwe no monyam utumi bra be hye den na ken ho da amen amen yo ye nua Sam ye da ase ene empabo sonko a wabo ede amaye yo atiefuo ene nyame mma adoforo mo a dane den nyina no enya bre ne adaje etie Nyankopon asem ya bompa ye na wie nti se de da no ye de nyame asem ba munyina munya gidie soronko na tie nyame asem no bere mo nso bomode na ene entena kopem no nkro enu ano yetu anamo bai anopa no ene nyame ma ebedi nkomo na enu ano anopa ne ye bai no ya asamo ebeka no yetu din se atade be na hye huhum famu a wori kopi Kristo anim enu anopa na Awurade ma ye ka ho asem bebre enanso anwumre Awurade de asem foforo ahia no na enanwumre no asma ye beka no ya to din se abɔdeɛ foforo ye ai abɔdeɛ foforo ye new creature so yes se brofo no ano no abɔdeɛ foforo ye nti bomode na ne entena se so wiase a dodo no a ebo Kristo din obi aso asakra na dwen okwasore yes nanso suban ne abrabɔ no enkyere se ya sakra nti enanwumre ti asɛm a onkonkro nam yeso ede bani yie na open kwaje a watimi abu bra papa na dachi wanya nkwaje nshanka Yesu din da amen zezo wiase a babia nso dan sisi ho yebo Kristo din anameboa babia yebo Kristo din nanso bone kwa na ekoso yebo Kristo din krono kwa na ekoso wudie nyema basa hallelujah amen na before say obenya nkwaje no enya beteza o je Kristo fo pinu mu a mumu nkwaje se ye bribi na mo ankasa mo bɔ mo bra se de mo pɛ no mesere mo mo hweye jemeso amen amen Peter ngoma edikai 18 mu edonso ewiase wei ebekɔ na wieye na ekɔ wieye nso a Onyankopɔn ama nipa eti asase so wame ate ase se odi atemmuo ebeba wiase di atemmuo no nso wachemu mienu wiasefo atemmuo na Kristofo atemmuo jemeso amen amen di sansa Kristo obeba biem na wokro na atemmuo ade ba wiase ade ama nipa bianti oboye koko 1 Peter 4:17 yanko 1 Peter chapter 4 verse number 17 what you say
atemu ehu ni mfiti ase atemu a eye hu no mfiti ase yes obi a open kwa bia tie asɛm a anadwi ye kan yie yes ekrisofo binom ade nyamsumu di agoro hallelujah amen tia so dem se wasakra so otwa loto wasakra yie tia so dem se oye nyame ba enso otwa man bet what tia so dem se wodi kristo anamu achi enso asɛm to no mabusumfie nti amawura de Nyankopɔn te so ne bu afu akristofo binom yes nti wo se atemu a ode ba no ne mfiti ase yes ehu na wona wode atemu no hye ase won so yankwa 1 Peter chapter 4 verse number 17 semasam mato din sa abɔdeɛ foforɔ ye wo ya abɔdeɛ foforɔ Okristoni awutie me jeme so amen amen yente da joko watwa say na ebre na du say temu fa se Onyankopɔn fie ti asam ni yo Kristo asam se ebre du say atemu fa se Onyankopɔn fie atemu e hyase efiri Onyankopɔn fie sabani bom na osoro jeso na asase jeso a atemu da Onyankopɔn be firi asorefo so kane yes yemu se wo se enka obi ye wiaseni a oye Nyankopɔn tamfo anameboa babro ngai waka dinka obi be Kristoni a oye nyame ba dinka atamuo no kanya ewiasefo na firi onso kane the guarantee na Nyankopɔn se atamuo be firi Kristofo onso kane because asofie wonum no obi ti wonya na yere wade odwamanfo ohuru nyamebo yes rade baba nja amen asofie won obi ti ho a wayo ba ne kru yenye ne ho ade biti asodem ho me pacho bebre osako duro so biti asodem ho obebo nsam biti asodem ho ahoye a apreapre ne abufuo ahye ne ma jeme so amen amen ebirim titen sodem a omo kikare omo nim tie nyamso mpa epa mu ahoden yes nti wo mo a omo di nyamso ketekete wani na omo kuko mu nsam anya papa ne nti Onyankopɔn so osane aba bigura so dem abu Kristofo bia tan jeme so amen amen birim titen so dem atwemanso abla Kristo asem kura kasatia manso twe ti sa hu kasa wani bani wani nyina akoso nti no awurade Nyankopɔn so dia o se ebre na duru se atemu fa se Onyankopɔn fie atemu hya se firi Nyankopɔn fie na se firi so kane a nti brother utiami a okwa me pasam ne nyame asam ti ona dwi sa otwali apo se atemu no o be hya se firi Kristofo so yes nyam som te sai you call yourself as a Christian wa brother te sai ti so that any man you no twembra you come tribum sa so asakra badwe hey you are very funny person pa jeme so amen amen enka mi wo yensen ko bi sakra aba Kristo mu a na dwi nyina heaven me na me gaja adweba na ti nyame fie pesem tu kwai kwa America pesem biu adwuma wei pesem ye wei heaven ho adwen de eni na adwen na nyame ba asase a wuti so yi se wonya wiase ni o ma nyina na wo kra na nya nkwaje daache a o ba wiase ba yere wa man keye Janga ba de dinda amen jeje no toko na se free so kane a ti se e free a Kristofo so kane a e be wi wona wanti Onyankopɔn asam ne sei dofo a ompa asore ko branti a wutama na twi a ababa obi obasa wotamu a one ne bebo dwama ya onkwa asore e be wi osai ababa wa utiami anwumre ya wo fa wiase bobo ne ntane hye bone ye preach obi gina kwa ho kodum fiase hallelujah amen obi gina plaza charge jeme so amen amen ti sani power enu ma wo ma pinyame ane enkwaje nsam wei no wo mo so ebe wie won sai fiti onkwara abrem be pimpa ne fie so aso dem ko nwura bida aja ebe bata mansa ubetutu mirika abehwe Kristo ajira kwayo da bia wo tifie du no ube wo anything can happen to your life
jẹmẹ so amen. amen. lẹ́tọ̀ dọ̀tọ̀ kọ́. 1 Peter chapter 4 verse number 18. wàtò sáyé. na sẹ́ ẹ̀dín sọ bẹ́ẹ̀ di onípa ọ̀tẹ́nà. brasu bie. ẹ̀sùn náà tọ̀ sẹ́. na ẹ̀bẹ̀rẹ̀ náà dùrù sẹ́. nti ẹ̀bẹ̀rẹ̀ náà dùrù sẹ́. àtẹ̀mú fẹ́ sọ Onyankopɔn fie. àtẹ̀mú ṣe àṣẹ firi Onyankopɔn fie. na sẹ́ firi yẹn so kàníyà. efiri yẹn so kàníyà. ebe wie wọn náà wọ́n ti Onyankopɔn asam ni. wọn náà wọ pọ́n nkwájẹ nsàmù náà ebe wie wọn nzáyé. ebi bá wíwá sí o nti adọ́fo ní nyàmé mbà mú ti Adéṣe FM 99.1 dodo ahwẹ́ media ni so TikTok ni Facebook ni YouTube no mipamọ kyɛw ewiase wo bɛkɔ na wie yɛ na onipa a ɔmɔ bɔ ɛwɔ wiase ɛne ɔbarima na ɔbaa wɔba asase wɔ sunu wɔmfa Kristo ɔmɔ bɔ kyɛn nipa biara wade baba ne nkyɛn amen nti esansa atemmɔ no bɛhyɛ ase wɔ Kristofoɔ so nti ɛna no nwumere yɛne wobɛkasa fa abɔdeɛ foforɔ yɛ ho sɛ wo se wɔsakra yɛfrɛ wo Susana yɛfrɛ wo Peter yɛfrɛ wo John yɛfrɛ wo Bartolomeo hallelujah yɛfrɛ wo Luke yɛfrɛ wo Esther bɔwɔde mpɔ sɛ wasete ne kakra aka ɛde wɔ no mu no wobɛnante Kristo ahyɛdeɛ so gyeme so amen sɛ obi bɛ Kristo mu a ɔbɛyɛ abɔdeɛ foforɔ gyeme so amen 2 Corinthians chapter 5 verse number 17. 2 Corinthians chapter 5 verse number 17. What you say? Enti sɛ obi wɔ Kristo mu a. Tie ha yo. Ewiase a yɛtie yi adepa bi ani ha. Adepa ni ha. Yes. Ewiase a fucking place. Pa. Disa obo adwon po sɛ de ewiase ne tie no oba mu wani aka mu a oba ye bregu adwuma. Nti Awurade asam sɛ obi firi wiase. Yes. So tase. Na wɔso wasakra na adwen na ɔba Kristo mu a na wɔyɛ abɔdeɛ foforɔ wɔbɛyɛ abɔdeɛ foforɔ nneɛma dada no twam hallelujah amen wɔbɛyɛ abɔdeɛ foforɔ kasa abɔdeɛ foforɔ a sɛ adeɛ bi efiri tibia dada nyem aba atibia foforɔ a enumunyam wom so ɔtase yes nti ɛbra na wo wiase no na utwa yɛ ka na sɛ loto wɔba Kristo mu no loto twa no efiri wani so efiri wabrabom ɛna wɔbɛkɔ street no so na mabi atete kiasum na ɔno so nwake kakrita dan anim bubane saa wadwe sɛ wɔnyɛ adwuma papa bi yɛ madam sɛ wansakira wadwe a ɔho ɛnyɔma efiri yɛ mu ba no ano ɔden gyeme so amen wade asɛm kasa kyɛn sɛ onipa bi afɔ ne nsa nyɛ adwuma papa gyɛ adwuma na wɔyɛ no ɛyɛ adwuma papa gyeme so amen wɔse sɛ obi firi wiase na ɔba Kristo sɛ ɔbɛgye Kristo adi a na wɔyɛ abɔdeɛ foforɔ wɔbɛyɛ abɔdeɛ foforɔ nneɛma dada no twam nneɛma dada no adeɛ atwam nti kane na wɔ wiase a wonim wii nom a woba Kristo mu a wogyae wii na twam yes so ti aseɛ ɛnna Kristofoɔ binom ayɛ ɔmo so ɔmo ani ate wɔn wiase ne wɔnim hyɛ ɔpae buubu nyinaa ɔbaa Kristo no wadaa bɛɛte no ɛna wayɛ no strategy way tí o bɛ hyia no na asra egu konkom hyɛ ne butom Kristo ni bɛrima bu oyɛ diifo bu ɔsabakani obi ɔsɔfo a hallelujah amen na ɔno no sɛ wii no deɛ wɔnom ɛbɛgye ne ho yɛkye ne pɛ yɛde ne kɔ gye asra no hwia maza wobɛkɔ bu nsɛm gyem meka no kora kyɛw hallelujah sɛ woasakra ma yɛhu sɛ woasakra nti sɛ wowɔ wiase ɛna wonim ɛntampehye a woba Kristo mu a afiri w'akwam gyeme so amen sɛ wowɔ wiase no na wote adwumammɔ mu a woba Kristo mu a wɔyɛ deɛ bɛyi wofirim wɔyɛ abɔdeɛ foforɔ ɛsɛ ne te sɛe okristo ni a wotem anadwi wɔyɛ abɔdeɛ foforɔ okristo ni a wotie me mepakye wo ɛnneɔma dada no a ɛyɛ wiase abrabɔbɔne a ɛdi nipa kɔɔ sɛrem ɛgu nipa no mu ase no woba Kristo mu no wogyae anaasɛ ɛda so diw so ɛyɛ kɔhyɛn ɛna mebi so anadwen sɛ kanea abrabɔ dadaa no ebi da so wɔ abrabɔ mu a meka kyerɛ oprai sɛ okra nkwagyeɛ no ɛyɛ akakyi ama wo ɔso bom no asase gye so pɛ wobɛkɔ gyem wonya hu Christ
nhyɛnka ɔbadeɛ din daa amen toa so bra 2 Corinthians chapter 5 verse number 17 bàtɔ sáyé enti sɛ obi wɔ Kristo mu a enti sɛ obi firi wiase ɛba Kristo mu a na wɔyɛ abɔdeɛ foforɔ wɔbɛyɛ abɔdeɛ foforɔ nneɛma dada no atwam ɛnwoma dada no deɛ bɛyɛ atwam bayigura deɛ atwam akayɔ atwam ninsɛn tuguo atwam kɔnkɔnsa atwam aduro so ne tɛnɛnteɛ atwam abufuo atwam apereapereɛ atwam hallelujah amen ntɔgbako atwam nipakum atwam ɛsɛ deɛ abɛtɔm no contract killer nyinaa so kokɔ nsɔ ɔmtete nsɔ dɛm azaa ne nkontompo awodeɛ no korɔ no ɛna ebinom a mofrɔm sɛ kristofoɔ ɔmutu ho anamɔ nyame ba nkwagyeɛ no boɔden nti sɛ mogya no bi aso so adom a yesu kristo de ba wiase no ebi aso so no nnɛ wɔbɛda ne kristoni a nante sɛ kristofoɔ abrabɔ papa no bi peter nom deɛ no bi hwehwɛbie nkya kwan megyaa sɛ wode ho bɔ ho safohene meyɛ kristoni meyɛ kristoni susu baayɛ wurade bɔ biriba no nkyɛ hɔ amen toa so bra ne nkɔ sɛ obi ba Kristo mu a sɛ obi ba kristo mu a ɔyɛ abɔdeɛ foforɔ wabɛyɛ abɔdeɛ foforɔ nneɛma dada no atwam ɛnwoma dadaa no atwam hwɛ hwɛ nneɛma nyinaa yɛ foforɔ ɛnwoma nyinaa yɛ foforɔ yes ɛnwoma nyinaa Ayɛ foforɔ. ayɛ foforɔ New. nti kane no na nka baabi a wɔteɛ koraa no yɛfrɛ ntɔkɔ hema nti wobaa kristo mu no na nka yɛhwɛ wabrabɔ sɛde wasi adwoayɛ na nka ei sister so ma si paa nie kane no ka sɛ wɔyi ko nyama no nka da ɛso ndɛ woyi kristo no wotumi de ntɔkɔ kora hyɛ firigim wotumi de hyɛ firigim mena meka kyɛ wo sɛ mekɔ mpa baba wɔlɔki sɛ ɛnɛ yɛ adwada nwumerɛ na ɛkwasi ada ɛnɛ yɛ kwasiada anaasɛ ɛnɛ yɛ memenda wotiri yɛ mekɔ wɔkyena ntaba no na adeɛ kyeɛ ma abɛhu wɔfɛli nyankopɔn kristoni nhyɛnka ɔbadeɛ din daa amen ɛnti wɔ se sɛ obi wɔ wiase yes na ɔba kristo mu a wayɛ abɔdeɛ foforɔ wayɛ abɔdeɛ foforɔ nneɛma dada no atwam ɛnwoma dada na adeɛ bɛyɛ atwam ɛnti metɔfo a wotie me a wote asɔ dɛ na so pɛ nkwagya ma wo kra suban dada no a ɛnya a mepakyɛw bebree na wowɔ mu ebire bi atwa mu no ɛda so wɔ mu anaasɛ woasesa afiri wakɔ ho asɛm bɛbɛda bi o asɛm bɛbɛda bi nti saa ɛdin akristofoɔ no yɛde atoto ho so no sɛ yɛntumi anante sɛdeɛ ɛdin ho mmara ne ho asɛdeɛ te a atɛmu da nti na medi ka kenkae 1 Peter 4:17 ɛde kyerɛ wɔ no yes adwene sɛ woabɛgye kristo adi nti noa no asɛm da nipa so nti obia wofrɛ wo sɛ kristo ne bia no ɛna nwummerɛ yi metiam wɔ afidie so bɔ kɔkɔ fa sɛ fa nyamsuo bɔ bra so nyankopɔn nantetene ne mu na ebinom abrabɔ ɛtan ɛwɔ nyame fie ɛna nti na wowu nti obi tumi gya asɔre yes obi tumi ka sɛ menkɔ asɔre bi ɔbintinti nyameso nkora nyama kɔno a saa asodie wɔ bi da so a mepakyɛw bebree ɛberɛ a yɛ pirikyi sakrawadwen gyeme so amen yɛnti adwatokɔ wɔse hwɛ nneɛma nyinaa yɛ foforɔ ɛnneɛma nyinaa yɛ foforɔ nneɛma nyinaa firi onyankopɔn a ɛnneɛma nyinaa firi onyankopɔn a ɔnam kristo so ɔpata twe yɛmfam ne ho halleluya amen ɛnneɛma nyinaa firi hɔ mu onyankopɔn mu onyankopɔn mu ɔnam ha so ɔnam kristo so yɛbɔ ne nti na yesu baeɛ yes sɛ ɔba bɛwu sɛdeɛ bɛyɛ ayɛ nso yɛbɛtumi ayɛ deɛ bɛyɛ abɛ nkwagyeɛ no bi ɔba musu ba bɛyɛ na ayi nadie gyeme so amen john sandra ɛbae no na mɛka kyɛw sɛ woba kristo mu a ɛsɛ sɛ wɔtumi wini so for Christ ɔmmu anyame adwuma Facebook live kura ɔnhyɛ so ɔgya seɛ like video no na hyɛ ɛma foforɔ nya bi nso a ɔsɛ menyɛ na woyɛ ne kyɛ nyame no ase pɛ nkwagyeɛ wɔde sɛ obi firi wiase ba kristo mu a wayɛ abɔdeɛ foforɔ ɛnwoma dada no atwam nneɛma nyinaa yɛ foforɔ ɛnwoma nyinaa yɛ foforɔ nneɛma yi firi onyankopɔn a na sɛ wotumi sakra wadwe a ɛno na onyankopɔn bɛhunu sɛ yesu kristo mogya na adeɛ bɛyɛ atɔw
na tete o ti aso da mo twempra tunyin se tugu wo ye kristoni won ka nyame ma ho vane bo bone nche amen so pankwaji a ti asampe ne fo sakra bone su bia ni su bone bia wotu bia enya bia no twe wo fire ho Jago body in that. Amen. Ephesians chapter 5, verse number 8. Abrabada danwa Bible eka ho asem. I was 2 Corinthians 5:17. Yehwe ho asem. Go. Ephesians chapter 5 verse number 8. Yes. Esum ne han. Esum ne han. Na akane no. Na akane no. Amu yesum. Na se past tense no isu ha no. Akane no brother sister. Eno awutie me. Na uye wiaseni a esum edi so Satan edi so. The Bible say akane no na mo yesum afei de mo ye han no yin huadi awurade mu nante sa han ma hallelujah amen ebere bi atamu no na onnam sumu because esumu brabo eni nyuma na wo ye yes ana dumri bi asonso so ti ase yes uba kristo mu subana ti sai subana ti sai azan wajai unyai connection wajai oguso rade bobo ne nche amen oba wanfo ni ni kunu ena da kete so na matimi afa dwen se enya de sa awo no kra mawu biem de nura ya de sa nyin sai ana sori awo na yere da baba wa wuti a wuti a sodan about toss LED worship on provoice ai yes ai who asiro so one sakra wadua one kesa wo bobo abufuo no e de aba ho so bisa nyagopo yensi na totwe yes rade anmanyam ka din da amen se obisi fia so ta se efimura wo biesie me pacho bebreu onfa entade dada ene enyoma dada hu ni mfa so nkofie nim dabi bibia ye mono e ba numa bu wo yes jeme so amen amen se wo de wo ha da akwa na wutim na wo tamo so na se utu akoda fufuro mu a enyoma wo demu nyema nyina na adako edam no nim dabi dia nya no ndungu bo a hye no kra hallelujah amen ebu ama wutimi twajatum yes no hia bi wadu dada no enkofi mu no woma dada no atiri ba bi no enkofi mu no enkom wade anmanyam ka ni da amen ti sai na ye ni padua ni abrabote yes ti abra kristo to nsafro no ya wu pon mu no ye han dada o ye han yes yes eti yesa bra opani a adenki kan ka oni padua adimri bi asonso no emfasa abrabobon no nkogura yesu kristo dabi mahani mra wo yes nanti kristo ahyerie na me bisa sa enanyi mra ya wutie mi me pache wo me dofo wo ya Abɔdeɛ Foforɔ adawa no sa wo ye kristo ni eti nyagopon wa adwen wa koma mu a enti nsam na wo kana sesa kanu ko na asema siewu kanu ko na nka de no guase samato no praise God amen kanu ko na nka preach go no ya wanya ya kana say chance bio Rami babu bani nchao amen kekame go Ephesians chapter 5 verse number 8 what you say na kane na mu yesum o se akane no na mu yesum na fe dia mu ye han afedi ya han awo awurade mu awo ho mu awurade mu hallelujah amen brother itu ye han no han ba pa ana ko she adwa ya na twetwe be masa masturbation han ba etezaw na utimi costo no koto vibrator obabasia oprogo ne down na okọ progo saade we wo se kwa se o mani ate o mo pade progo ne bim ya wo de yusu battery ai njo to shem sa adaje ono wato no be sa hodo be se 5 baako waja no na dwumam baako da ne bagim baako da ne kem ana baako so da ne dem di ba bi o to na mo go bia no we already prepared so kwa sorry o kwa sorry tia so dem Savo ni nyina ye jem. Ranu babu bon nchao. Amen. Se sa wan sakra ye. Yes. Makizo unza wo ya Abɔdeɛ Foforɔ. Nshanga Abɔdeɛ ni da. Amen. Toso blan go. Akane na mu yesum. Je kane no ane ye wo wiase no. Na mu yesum. Na ye tisumo. Afa de mu ye han wo awurade mu. Ti adum na aso ni ti amay ha dia bai. Mu ye han wo awurade mu. Ya bai ye han wo awurade mu. Mu nante sa han ma. Enti pomo ni sa Okristoni wo jini ni awutie mi apeda nkwa.
nante han no Yes. yɛka han no a wɔne Christ On the Christ. wonim no na wagyina di wohyia no mepatwɛ abraba no asesa no sɛ dada no anana mu awurade fa bɔne nkyɛ Amen. wohyia Yesu Kristo no wabrabɔ no asesa sɛ nsesa deɛ a kyɛke wo subae awurade fa bɔne nkyɛ Amen. yɛnkɔ Verse number 9. watwɛ sɛ Ɛfiri sɛ han aba dedu wɔ papayɔ. han aba no ɛda di ɛwɔ papayom Ɛne tenene. han aba ɛda di wɔ papayom Ɛne tenene. akristofoɔ bebree bɛkɔ bonsam gyem atimɔden nti Trimɔden. yes dakura ba bɛka ho asɛm Trimɔden. ebi a Sunday week kura yɛbɛpirikya fa ho Ah. kristofoɔ bebree bɛkɔ bonsam gyem because of wickedness Trimɔden. wurade ba no ba bi ma no nkyɛw Amen. ti asɔɔ dam na akwanhyia si yɛ kristoni o wakɔ pie akwanhyia so ɛwɔ kaakwa ho na watumi afa wɔn a atowankyɛm deɛ nte sɛ ato wɔn no watumi asisi wɔn sika na wɔn fon so na wɔn bag ɛrekɔ Ah. ɔso kɔ asɔre Ti aso dem. saa nso ba bɔne ɛne ɛtimɔden wei huhum tete nipa bi jɔkɔ no okopie so saa na sika no wato sɛ gu ne center table so nti obi ɔno ɔna ho nyinaa no n'adwe nyinaa no sɛ akwanhyia ntansi Intensi. nti wobɛhyia no bi ano tete kaa kwa ho Na ne man skata. highway Hey. awurade bɛbɔ no nkyɛw Amen. mese brother nyamesom papa ɛho wɔ mfasoɔ botaa de som kristo anasɛ ade kɔ nyame anim asɔre fie nyinaa no sɛ daakye ɛkra no bɛnya nkwagyeɛ botaa bɛ na ne te asɔre dɛ Botaye bɛyi. halleluya Amen. adwuma na ɛkura no wotumi timi no kora Onimu no korɛ. aberanteɛ a wotie nea nte sukuu dam mepatwɛ bebree soma bɛɛ na nte sukuu mu hɔ Eh? sɔre a nkurɔfoɔ ma ɛna wopɔ mo ne ɔma da ɛwɔ mo to Manko a. halleluya Amen. ababaawa a ɔwɔ university suban bɛɛ na mepatwɛ tɛ na di ɛwɔ sukuu mu hɔ Tadeɛ nketenkete. wurade bɛ no bɛbi wa ne nkyɛw Amen. mese daakye akristofoɔ bebree bɛbira to agu Pa. nti deɛ bɛyɛ ne nyina bɛnya nkwagye wɔ nyame mu ɛna na nwummera yi awurade sɛ no mmɛkasa mfa abɔdeɛ foforɔ yɛ ho so wasakra a ma kristo wo sɛ wasakra awurade mfa no bɛbi wa ne nkyɛw Amen. keka ne nkɔ Ephesians chapter 5 verse number 9. watɔ sae Ɛfiri sɛ ɛfiri sɛ han ba dedu wɔ papayɔ. han ba ɛda di wɔ papa yom Ɛne tenene. ɛne Ɛne tenene nukura nyinaa mu. ɛne nokora nyinaa mu Na mo nsɔ deɛ so Nyankopɔn ne yie no nhwɛ. ɛti bɔmɔne sɛ woba kristo mu yi no wobɛsɔ deɛ ɛsɔ awurade ane yie no ahwɛ Ahwɛ. Wotumi sɔ hwɛ. sɔ hɛ sɛ wɔ gyidie no mu anaa Yes. nhyɛnka yesu den daa Amen. ɔde sɛ ɔyɛtoo no ano ahwe ase wom sɛ ɔyɛtoo no ano ahwe ase wom wonyɛ serious meka no kora gyerɛ wonyɛ serious na saa na pɔrɔ no mo yɛyɛ nka ɔmutumi nya nkonoma bɔdwe no Dabi. saa na sɛbi no mo yɛyɛ nka nyankopɔn tumi wadanse a Ɔmo nya. abrahamom sɛ saa na ɔmo yɛyɛ nka nyankopɔn tumi aboa mo mom tumi kɔ abraham gugom Dabi. medɔfo kuro bi wɔ baabi ɛmu natenefoɔ ɛyɛ nidasoɔ ma yɛn sɛ yɛbɛkɔ kuro nim ɔso bɔmmɔde ne kɔ wura mu bi Ma ɔne kɔ wura mu. halleluya Amen. abɔdeɛ foforɔ yɛ ɛne yɛka ho asɛm Yes. gyeme so amen Amen. bɛsɛ no aduo no Verse number 11. yɛgoa Wɔse na monnɔ esu mu nnwuma nso aba ne bi. na yɛmu mmɔden sɛ Yes. ɛberɛ a wɔbɛyɛ kristoni ɛsu mu nnwuma a Ɛnso aba no. ɛnso aba no Wɔse monnyɛ bi. halleluya Amen. yɛwɔ abrabɔ bi hɔ nom a aba a ɛsoɔ no kɔ wuom Kɔ wuom. yes keke Galatians 5:19 a ɔbobɔɔ so Bɔ so. abrabɔ bɔne a onipa yi a ɛde ne kɔɔ sɛyɛm wokenkan a ɔka ho asɛm nti sumu nnwuma ɛho adwuma ɛne ho aba no wɔsɛ meyɛnyɛ deɛ bɛyɛ Ma monnyɛ bi. mayɛnyɛ bi Mmom monnye ho atan. mepirikyiɛ wode ɔba bi atare kia so ho Eh? aberante a deɛ na ɔba tim Dom teburu. halleluya Amen. abobaa no ɔbɛsena awoɔ no wotumi hyɛ ho so Wɔntumi ahyɛ no. ɛkɔ wiaseɛ ɔnsɛ wone na ayɛ basabasaeɛ Basa. wɔsoso no mu basabasabasabasa wone na da ato nyinsa to agu wo so bɔ asɔre ntwene wona keka asɔfoɔ baaboro wurade bɛ no bɛbɔ ne nkyɛw Amen. mese sɛ woasakra ma nnipa hunu sɛ woasakra Yes. ma nyankopɔn ni ho adanseɛ woyɛ abɔdeɛ foforɔ
so when to man Abɔdeɛ Foforɔ ya uko heavy enye and when am ka Abɔdeɛ di da so bra nko amunyo sumu nyuma enso aba ne bi man nyu sumu nyuma enso aba ne mo munyi ho atan yenyi ho atan efrise enyo ho ntayo no wo hintayo no eni wo so obodi mpo ni wo sa de bai obodi mpo ya Ghana ha na papa panimo teme ne banka da so ta so them Roman for the timi wi an ho na ono so ane ye kan say sport Ghana ha sa ne ma na koso maza enema nipa bi yesie no ano odi o last be lady bi babonten be e be review sa security no wono no ti Roman father ni fie an wo ye de esese wo ye ku wi ase na Roman father timi de lady no eko sport sa wo we anajo sa de sa bia sport so sa na brand crab night crab don ko anu awro so futade na gu ho no wa dress camera no de chebutu no what came no akopake ti lady say no wa pa ase sofo mu a Roman father ni wa shakep maza se wuntimi nya djuma no afato ho na nyame nhyew hallelujah amen kegamengwa efrise enimo huntayo no enimo nipa bi huntayo enu so obodi mpo enimo ni nyina so yi ho atan ya ti say abomaden sha okinzo ni bia ba kazati abone a hanyi na di ya ba hanyi na di enka bone no so wiase sei dabi ndina no ami preach me gaja oze onipa bia wantimi ansakra onipa bia ba kobonsam jim akristo binom kobonsam jim hwabane entoro wo wiase hwabane ni padie na fo nsa kristoni na wontimi masempa na wodawuru wo so a wontimi nsakra obi obi okura ne manta mo kura wate kura no opese ni pa behu kura so wo ye kristoni na meka cho boni nti Rado baba nche amen faso bra ngwa efrise enimo huntayo no enu so obodi mpo enu so obodi mpo enoma ni nyina so yi ho atan ya han ni yinadi efrise ye wo yinadi nyina ye han je wo yinadi nyina ye de ba ye han eti no se wo awada nyane okinso ni a wuti bone mo nyane tani free bone mo sorry free ufuo mu e den na so fo utimi ni opita wa so dem puppet so fo mu aso waso yi kristoni o nyame ba okobi kansin wu anavodom ewiase we no enuma bi besisi wo mu o so padan kwa ti asempe na fo sakra wagen nya sa atemu da obehuna mane hallelujah amen obu ho no ma nyame fia wotie nyina no wontimi so he nje asam kakra to no a na obawura nyame fie ayi abuson fie ti obo no nyame na se oti nyina eduro kakra nyamsom kakra eduro kakra nyamsom kakra unye kristo ni papa ti se otie me na pankwa sakra wadwen hallelujah amen 2 Corinthians chapter 6 verse number 14 to 18 yango 2 Corinthians chapter 6 verse number 14 wato sai wase mo ne wona wanyi ni nkwanu akoro enti wo kristo ni bia na wotie me a wo padankwa awurade samsam nka jo sai mo ne wona wanyi ni ntwi nkwanu akoro obia onyi kristo eniye ene ni ntwi nkwanu akoro ene ni ntwi nkwanu akoro yes sem mudu paa asem wei mi nya akada sa kuro bi mufuo anasa ọmọ bi asọre na enipo mo hyefa na konfo e hye omo fa obehwe na kristofo akotwa hwahia ya na me yewo ko bo dwan kakra we ya na me ya papa say yewura sante he na wabodwa temfrede so tase na wo hye ne fa na konfo wo hobi no mu display na kristofo so akogina konfo no njai ye he boje so konfo de wabiu they will see child home. Hallelujah. Amen. Na ne kwando. We Kristo ni so. Na prophet wo big God kujina ho no mo entwene na ye bo no kra akom tibi va no. Na osa fa. Wo Kristo ni oti aso de mo our buttons. Entwene ne koso no na akoma va no. Hey brother sakrawadwin you. Abɔdeɛ Foforɔ ye no mra wo ho. Hallelujah. Amen. Di kawo be mo sai. Mo ne wona wonyi ne ne ntwinkonu akoro. Enti obi a wonyi Kristo eniye no. Mo ne ntwinkonu akoro. Ene wodi se wo ye bibia obekro. Twaka ba na tene ne amumuyo wo. Twaka ba na tene ne de bai. Amumuyo wo. Hallelujah. Amen. O bo awade ho mpae. Obi e Kristo ni na wade ho mpae no e bia
ebusuafo no na antiase kakra bi nya dwuma ni watimi afa nyam yachi akoma lambi ho akwaji dufa yo nipa bi bebre mari bebre wonu a omutimi kwaji kaji yes aso kwa sare na watoto ne sa awuhia na nyame huhum di omope na wachame wachewo obi ko timi de ne de to na sensa ahwene oni boso pe Kristo ni bama ti asoda me ga am chance bia woni mu aso dia onya wo yere no onya dan wonya wo yere enso po ba ne na tenanti ade asoda mo nkunkunu nya dwuma hallelujah amen na ono so akwaje for guys and what they we man sa so mala sa obi adwuma de ti asoda no one sakra pa atemi da homa kire Rani vani baba ni nchao. Amen. Wana wanyi ni ene twi kwa miyako. Kwa jansa mutio fosa. Yonche ye. Ana yani wamua omunyi ni yenu. Antwi kwa miyako. Kaka bena tene ni yamu myowa. Ya dena ultime di asam kwa God. Dena mipacho ultime ni obiche manso. Kukubu nipa. Bramu ya Kristofo. Bramu ya Kristofo ama pedangwa. Hey. Tuwa wasakira wajwe nono. Yesu pia na. Metofo utia me. Etuwa tima kwa pinya ngupo nchesa haimba. You need to repent. Yes. Hallelujah. Amen. Abɔdeɛ foforɔ yɛ ɛso wɔ nhyira bebree. Enipa kura bu. Nipa bu. Yes, enipa respecte. Nyani monyam. Unyani monyam. Yes. Jeme so amen. Amen. Nti do twakwa. Watwe se. Anase. Anyankofo ben na esum ne han wo. Ayonkofo ben na esum ne han wo. Yes. Esum ne han. Na sofo a wate asɔre na obi abebie the same asɔre bi wɔ ne nkyɛn na wɔhwɛ de nipa si bunkan ba so ɛwɔ nipa so ma si asɔre dem na ɔno so afa baabi ha etu yi nyame sɔfo no unyi nyame sɔfo unyi nyame sɔfo umfiri nyame ana ye bompa ye ti asɔre fo wei unyi serious na sɔfo na wɔn nkasa na wɔn ho ko no ma bejeje media no so Rani bari bari bani nchao. Amen. Eti jami kene nyumire ni se. Abɔdeɛ foforɔ ya no. Bɔmɔden se. Me pacha ubeye bie. Beye bie. Se na baya Kristo pia. Wonso benya dankwa. Yes. Jeme so amen. Amen. Ewiase wei aben woja. Aben woja. Yes. Anche ewiase wei Nyankopɔn di jabe tuma se no. Romans chapter 13 verse number 12. Yes, Two Friends Church International. Kumasi Sokoba Wood Village branch and a Nana tree. Me do 40 and Kawade chef and 19.1 so. Bibi bawi ase. Oti abrochire usuba ntishai. Oti Ghana ha wo media no so wo hwe me. Me no na kasa no pacho wa wo media so me no na kasa no. Oti Ghana ha nyina na wunyam som ya kama. Wunyam som ana hobrase wonti na nyame bia kwantu kwan de ba wo. Okọ suba be na yi na die. Send it here. Tabrocha bisa wa bra ba ti sai. Asɔre kura won gobi because ya catch say abrochire one dey time is money. Time is money. Meboa. Delay akra bia asmato. No time for God. Hey. Hallelujah. Amen. Ya so da no edwar the time so ya no kwadwuma. Kwadwuma. Evangelism kwa ka obetima ba media no so kwa be preach so on preach. Ana wo make iska gu no botom. What we are by Yaraba. Amen. Romans chapter 13 verse number 12. What is that? Another corner name. Another corner name. At the chair bank. At the chair bank. It's woman sumu nyumani. I can't club in the years away. I can't hear. It was the phone Timia. Open down quantia saw them. And what is the man can do, sir? A sumu nyuma be a do not a brabum. You do not to go. Then yes, I am corner. Abba. 3 years to go for a brabum. Masere manu me mena metirim mena nya kasem na nya fine e wo Kristo Bible ti sai masere manu me mena metirim ubi ko jam wale bani babu bani chao tegene ngwa anadu kona nim adechia ben etumum yenyi sumu nyuma ne mu sumu nyuma edini pako sai mu no mum yenyi ntungu bomade me tofo pa dankwa yini nyina tugu fu obaba na ma wakoma munye hai o me yana to fefefe dan sha hai ye bai akonde hallelujah amen se Kristo wo se Kristo no a ono ankasa ba ya chama yes ene hai akonde no na Kristo ni usuro baifo wo nyina so ye uni nyina so hai Kristo ni usuro baifo uni nyina so wo ba na meso na wabra bo ya bo usuro baifo
hallelujah amen kekaba wo nengo ento asona tro se wato sai na mo hye han yakode na yen hye han yakode o me yenante fefefe eti pomade se wo ba di Kristo tie no o ba nante fefefe said ye fata han awia hallelujah amen so obi nam sumu a wo hunu nanim kura no wanante da de onam han mu no wo hunu de di nanim yes de o ma kwa ma Kristo bedin ni wa brabo mu a o ba nante fefefe te se awia enya gobone enya de bai agobone hallelujah amen ene wo boso no ene sabrum nya gobone Kristo ni bema wasisuo na wonsade da maito saa wonsade da maito saa bobo na me go preach na brante baako mpipagro saa woni ma no mpipagro bono so man basa e be wiase na no nyina asene yesane ni ya we Kristo ni baba Kristo ni papa bia wan tutun bema Kristo ni papa bia anya video sex so sa hwan so kwasare Rani bari bari born in town. Amen. Kikabe nengo. Romans chapter 30 verse 13. Wato sai. Momme nante fefefe. Dia nante fefefe. Said ye fata wia. Said ye fata wia. Enya gobone ne nsaburo. Enya gobone ne nsaburo. Enya dwamamoni akohwiem. Enya dwamamoni akohwibere. Enya okon ni time. Hallelujah. Amen. So bombani ne boboni we. Akristo for to na mu. Enya twada no pay. Wo bi kofi enya ho no wate. Enya ho no wate. Wate ka mu tie me. Da bia wo ko no nya ho na ne kwan da o. Oba bi na afre no. Bi na afre no. Masa wansan wachi a wanhwe anadwo bewu. Demi odi line. Hallelujah. Amen. Watika mu oba bi atika mu ababi a wokɔ nya hɔ no ofire ɛna nya hɔ nso no te ne maame nte hɔ ne bra bi nte hɔ bɛma bi na to nsafrɛ no numbe yokofa is o pa sakra wade shango ba de din da amen tika ba ne enya dwamamoni akohwiem wase nya dwamamoni akohwibram enya okon ni time. Hallelujah. Amen. Abɔdeɛ atiki so na ase bɔmɔden sɛ obama wa bra ba yɛ tene ne adeɛ yes wonyɛ sika adeɛ na adi sika no yɛ bibisa sɛ wonyɛ sika ɛdeɛ na wode sika yɛ nyɛma nyina bɛda deɛ ɔtamu da nti sɛ ɔpɛ nkwa ati asɛm nafa sakra amen kɔ verse number 14 watɔ sae na mmom monhyɛ Awurade Yesu Kristo no yɛnhyɛ Awurade Yesu Kristo monhyɛ no sɛ ɔte aseɛ yes yɛnhyɛ Awurade Yesu Kristo na wotumi hyɛ Christ hallelujah amen sɛ wontumi yɛnhyɛ Kristo no a bɔnsam de wiase wei ɛbɛwuo nipaduam na wabrabɔ nyinaa bɛgyan yes kɔso brabɔ bɔne na ɔde wobɛbɔ nti naano na Nicodemus na ɔpɛ nkwagyeɛ nti owiewia ho kɔ Yesu nkyɛn yɛhwɛ asɛm a Yesu ka kyerɛ no ɛnkyɛ nam asɛm no bɛda wie John chapter 3 verse 1 yɛnkɔ sɛ nokware gye de asafo a yɛwɔ Kumase Sɔkɔma wo village ɛna nnadwa da nwummerɛ yi yɛne wodi nkɔma no sɛ ɔpɛ nkwa a te asɛm no ɛfa sɛ kra wadwen ne wiase wei ɛbɛkɔ na wieyɛ amen yɛnkɔ John chapter 3 verse number 1 watɔ sae wɔse no nipa bi ofi Farisifo no mu wɔ hɔ a nti nipa bi fi Farisifo mu hɔ a di ne Nikodemo ne di de Nikodemo ɔyɛ Yudafoɔ pani bi wɔyɛ Yudafoɔ pani ɔno bi na ɔbaa Yesu nkyɛn anadwo to wiewia no ba Kristo nkyɛn anadwo ana ɔbɛsɛ no sɛ ana ɔbɛka kyerɛ Yesu sɛ Rabbi yɛnim sɛ yɛnim sɛ wofiri Onyankopɔn nkyɛn wofiri Onyankopɔn ana nkyɛn ɔbɛ so ɔkyerɛkyerɛfoɔ ana ɔbɛ wiase sɛ kyerɛkyerɛfoɔ obi ntumi nyɛ nsɛnkyerɛnne a woyɛ nsɛnkyerɛnne a woyɛ obi ntumi sɛ yɛ Onyankopɔn ka ne ho hallelujah Amen. nti adwuma a na Kristo yɛ no na Farisifo no nkasa nim sɛ Yesu Kristo firi soro na bae yes no mu nim no mo yɛ awɛ ba nipa nti omi ɔmo adwene sɛ ɔmo bɛtan han no yes nipa nti ɔmo ma sampa no nkɔ so da yes saa na ɛkɔ so wiase wem sanka Yesu de da Amen. mpɛ no sɛ na obi preach a otumi nya sponsors intensi nanso hwɛ nneɛma a ewiasefoɔ no gye ho hwɛ nipa a ɛbɔ ho dawuro broni a ɔka twi kɛyɛ preach yɛ na nka kwabrane ɛyɛ ano asan check na ɔde abɛto ɔbam onye nka nyame asɛm masan 2 years contract mo preach nkyerɛ wiase nso wɔnyɛ da onye ayaseɛ ndi wurade bɔbɔ no nkyɛ Amen. keka ne nkwa John chapter 3 verse number 3 wɔtɔ sae ana Yesu bua sɛ no sɛ nti Yesu bua sɛ ne sɛ nokora me sɛ wo sɛ Nicodemus meka kyɛw sɛ wɔawo wɔ bi foforɔ a sɛ wɔanwo wɔ bi foforɔ a ɔtumi huru Onyankopɔn ahenni wɔtumi no hu Nyankopɔn ahenniɛ da ana Nikodemo sɛ no sɛ nti wɔbi a wɔ wiase a mepakye wɔne da so wɔ Kristo mu a yɛnwo foforɔ tutumirika bɛhwɛ Kristo kyɛ kwae yes na ɔnwo foforɔ yes wiase bɛkɔ na wieyɛ wow nhyɛnka ɔbadeɛ din daa Amen. moa monim Kristo monyanom na Kristom
mo wiase afabula mu mututu mrika na nkwaje wura no watere ne nsam wontini wo sari firi soro baaye be hwie ne mogya guye ada na wonam wiase sa na wo hwe nkwaje wunye no binu wu basa omu kra no hunu mare e wa samado brother ewu ba ne mote wi no wonu mi janom na be hwe Kristo ti akwai e bi kra na yedifo biara sapakani hallelujah amen biara ya wade sofo obabese biara ya nyankopɔ dwuntuni a obefa so atodom ama satan ko no abubuo awu obusuam ne afoforo busuam biara no ma kwa na wote me patcho yi base no obabese a wo hye adware ko nware bi wo hia Kristo bra Kristo mwate hallelujah amen kaba na mna ye e to aso na tro se kabiam ana Nicodemus se no se Nicodemus ka cha Yesu se abade no nipa wanyini no abade no obi wanyini obetimi awo no obetimi kwan ne yambie wa obetimi kwan ma me yambie ma ana Yesu bo ase no se ana Yesu ka se no kwan me se me ka cha wo se wan free so ne honhom anwo obi a wan free so ne honhom anya de ba anwo obi a hallelujah amen so wan free so ne honhom anwo obi a ontumi so Nyankopɔn ani ni jeme so amen amen oti aso dem yabo osu yemo na su wo media nso o hweme utie mu ade hye fm me pacha yabo wo so yemo na su ye de nsuo na gu cap na apetepete so wo pra wo ko ha bia nyi woni Kristo di apam hallelujah amen it was so one free nsuo mu ane honhom anwo obi a it so ba je Kristo di a esasa won gonguro area bai apa mu wo ti aso da won gonguro ti mu oni won konkon ketekete won gonguro ti mu ntina o masa soma wa na akoti boat ne master soma na yes adeni 1 city oba was 5 cities because one ground was out mbra it the guy man pressure Awurade baba ne nche kana influence na baba ana Yesu se no se ana Yesu ka sa okwa no kwa me se o se ka cho sa wan free so ne honhom anwo so wan free so ne honhom anwo bia o tumi so Nyankopɔn ahini ye free honam awo no je wo free honam ade ba awo no o ye honam hallelujah amen it so da mo ya tetia no nyame ba hwe nkunkuru tira kwai so nkunkuru ba mu a eyi wiase ani gye ni mu akono bɔ ne firi mu na amatumi ya tren ade ti bomade sa se wo sakra de a pomade me nipa hu ne Nyankopɔn su ni hu adanse Abɔdeɛ Foforɔ ye hu hia ɛnumonyam ka Abɔdeɛ din da amen abra no asome ntoa so biem ti nyame ba je me pese me ka che atiefo nyina ne ahwefo nyina ne se Kristo som emra wo ho dan kwanso ntini yesum Kristo asase we so adepa bia ni ha eti se adomru bia so so na ne wo be Kristo ni wo be gidi ni a mesraw fanyam so papa ba obra wu wa wanya nkwaje se wonnim Kristo so na ma gini di na oti wiase a mesraw nkwaje bi wo Kristo oba obesese wa brabo ma wa brabo no enyuma pa bi a hyase dadi ama nipa nyina hunu sampa se nipa asema se na no so won faso Awurade Nyankopɔn hu mabɔ amen o ma bɔ fo ma boae amen ni tumi to shine da amen ye Nyankopɔn ne abanka se ye do wase hye won monyam wona makoa mu am ye hunu se se ye ba mu ya Abɔdeɛ Foforɔ ne madada ni nyina twam je so pato se koso ama otumi no nkonkron matim me ntimi mo brɛ fata udin na pia nya yira ba otumi nti waso ndem ne so da amen amen obetime afre aba dwumadie ne so ebra yede asempa no abana wiye no number yede edi dwumane endie 0593 73 1473 0593 73 1473 obetime afre aba dwumadie ne so sesia eye True Faith Church International Sokoban Good Village ena ene adwada nwumre ote yenka obetime afre abadwumadie ne so 0593 73 1473 0593 73 1473 media no so oba Anita se wakutu o say God bless you much man of God powerful oba Anita Nyankopɔn sha bebre obetime afre abadwumadie ne so hello good evening sir me pacho de ne ba bia kasa free
me ba cho me na me ntie wanyumre me ba cho you Kumasi Sokoba Wood Village me ba cho we pay the number no betudwa na wo frɛ number we so obenya e amen on count so me onya ni yankopon sha ya da se bebre obetime afrɛ abadwumadie no so sisi a 0593 731473 0593 731473 obetime afrɛ abadwumadie no so sisi a ye bie phone lines no atum no kware gidi asɔre a ye wo Kumasi Sokoban Good Village Bola Junction ana ye wo ana o te se ne anwumre ye de nyame asɛm ay mankwa e baaye obetime afrɛ abadwumadi ne so 0593 731473 Kristo ya domo a Tufe Church International no ukwere bia ana ehia ebo mpaye ukwere bia yehia ebo mpaye anopa no nkono ne ahye mpabo na ase na yapon awia no mienu 2 pm nti ukwere we ne ukwere bia no bomoden se oni ebehia ewo Kumasi Sokoba Wood Village Bola Junction ho na yasi asodan kese awosofo pani odifo Jacob Bechi wona esofo pani ewo asafonim oni na difo na asofo ene na asambakafo ne da dwuefo nyina wo ho a ukwere bia no ye ho no ma ye odima mpabo e de ama oman no ene akra dodo nyina sanso na efiada nwumre bia nso watch night efiada nwumre bia nso watch night sha se anajo 10 na yapon 3 am bomoden so beba oba obenya bebia da washrooms bibia wo ho ana yapon watch night no so akasi ho a bebia wo firi baaye no yakwa kosiw bebia obenya ka ato aso akofie meme da bia nso ene ya sore ye Sabbatarians meme da bia ene ya sore nti bomoden na ekon kuma se oni ebe somo a obefrɛ ye ne de number no betudwa ofrɛ ne a na ye no di sa so na afei yakwa kobu aso na bibia aye kama sanso na bia na ohwe ye kira kwai number no ehia me pa number o se ubetimi afrɛ ade anya ye ni 0243 81 97 and 56 0243 81 97 56 0243 81 97 56 aha wo friend number no a obenya ye enti Kristo ya domo a kwasiara no pa bia nso ye wafidie yi so aha kwasiara no pa bia ye wafidie so anopa 7 ni ahyase 8:30 am 1 hour 30 minutes ana ye de ba kasa video so eda kwasiara bia no pa ana dwada nwumre bia nso 8 to 9 ye wafidie so ana dwumade die nso no sika me na meka cho sika ye tua na ha no nye sika kuma akora enti bomoden na ebe supporto evangelism tie ne ye mpacho bebre bomoden na fa usika kakra ewrade di amaw no so fa bi be supporto enti number no nso eni 0243 81 97 56 aha number no mobile money number to this cafe so a ye be ye ni abeto airtime no ana se wan kasa bitima baha na abeto time no dia mai oba o se agidifo na mu kanyam se mo wade hye fm no obeto time ama won ye beda wase ye de nyankopɔ de beda wase bebre se obetu sara mo no nti number no e de atudwa no 0243 81 97 56 ti ba bia wutie firi bia no e da ukwere bia no ba modern se edu ho no ma woni ebehia e wo mpaabo nyame fie de okona ko bom pa ya eye entra asesa entra asesa we sa onima bebre be kachi bia wo pe nkonkoro kra de nyame adwuma ni nyina ne bom pa ne bisa ana nya ba bia nso ne ekogura nti oba wo ba beti nyame asem ama ho nkonkoro so afadifo ne asofo so aye ho adwuma ma ho afi wan ka bo say yes wo de dance e na ekofie to how be da so bia no bomoden ukwera bia no eye mpabo da kese fa ho bewuram mpabo no kura na onya kwa ma watch night ne de bia wo hwemi firi bia no fa ho bewuram
na onyankopɔn so anim nyam ɛbɛda adi te mo a mo wo sunwa kwa so ɛbɛ nyina yenye ofrefo baako hello hello bro nyankopɔn adomo na so yɛdase nyankopɔn hyɛ nnua nso yɛdanase bebree nti dodo a efiri sunwan hormo ba nyina no mesi wo ɛyɛ sofolai na wasane akobom mu hɔ toto wɔ hɔ no ma ɛba atonsu nti wofro toto no bia no akyɛ metri sɛ obesu wɔ bola junction usi pɛ number de 2 bia 0243 81 97 56 na wa frɛ sa number no dodo a wɔn so a wɔtafo honum nyinaa area hɔ ne mamponte honum nyinaa momesi wo kejetia nti wo besi kejetia no abisa adum railway police station ɔno nso na toto no bi si wɔn ma ɛba Sokoban Wood Bridge ha na wasi bola junction nti number no a yɛde tu dwa no ɛna wo pɛ yɛkyira kwan komotwetwe bi nkyire mu bia support ni nyinaa no bɔmɔdena sɛ wobɛfrɛ asiso 0243 81 97 56 yɛtam no waso nti nyankopɔn yɛ adom a kɔsiara nɔpa sharp nonson yɛ wɔ fidie so a yɛno ɛbɛkyɛ nyankopɔn asɛm kɔso ana ti Adehye FM ɛna nwumere odifo Jacob Bechi prophet baabi a wɔ bia nyankopɔn hyia wo yɛkyia wo ana mame mata Bechi nyankopɔn so hyira wo yɛkyia Wood Village asɛmpakafo nyinaa ne nsafoma no nyinaa nyankopɔn hyia wo kɔfara bye si owo ɛyɛ Mr Fobi woni wadwumayɛfo a mowɔ Adehye FM nyankopɔn hyira mu nyinaa yakra mu bia ma bye